Sompa 93.1. Abonansia Sompa 93.1 FM Sunie, Sompa 98.9. Arishman Maya Mamunyina Jo Ebrason Enumrei. And some Dudua Yabuabua no sa Sompa, Cassiaboy Chatsofi Kasiemu and Yade Bedamo, Cassiaboy Bechan Ukrainka, Drishe was Sunai, Ebromantam Crotamunum Wamuso Edby, Ebefem, Facebook, and also Senior Betimia Rakin KPA. Near Edinton Timai Cassiaboy mo, Opim Swan say to Asantene, Wakasa dia fa Central Market, Jackasiano. Mama Francisca, what a man sounds so like I say, what you was a hand sanitizer once and Sambia. Nipa been person never for no, and your dear onim home match. And it is the Amanyo Congress, ya walk on and crapumpuni mantemo. Yes, a bampono, one my Yirimuse Pampe. I'm buying for your bamboo, Samda, one my bum was Santema Tema shall say 2 more. COVID-19, ya dear no, and a Christmas, ye bedi. Yeah, and then Yasam Kitsua cra. It was Sunyam Shejinabia. Ghana ba penny or Tosumi no Rire, Samiria Bawomi or Bawo Fefo, Wakopium on a day and a Nakopium. Now, Senior Staff Association of Universities, Abusia, one must say the cat, one must say Elba Panacopi. What and some from GPRT for say Womuguswada Ashen Yemem Beer, Obetishan Tiadiano Esso. Australia, one must share a quantum pound, some swap out 2022 Road Safety Christmas campaign, one to ma, and nay Yebebomu. Zumi Lion for say Wamoka, a bind to Betiabu Suminum Diama, woman, dear Katia, and to Sumwenye. GPRT, you paying for Nasha Siaboko, one must drive for, sir, a few Christmas, no one must radam Quenchia. Ebika ho ene woman permanent will be best yes in Konyani dia bremona shanenson kasie boy one me cry mu se entinti mai 5G was way dokodokwa we de wono momro na nso mu anwode ne de ne ye chepempim maiza ena yen kamfo fama do fo nyina da eniema ne nuanu e wom na bedase ni nyanwode pa emema nso tadua de ne mu ye se hyere metu hyele wo soro ja wo soro pira bomoden se buro nyan woni adofo nada mobanum bie na tumi akonkan enso ede amamo enuane no enti wose no ane sa ahoma no kwafo yi 0246270221 wokura yemu wahene ni amakrancha dazo asof mami premier ni mene Akosia eje wakwade boati yemfa sia na yemfa kasia bonu bobrodo ntwono emfa ensomo wapim so na ese to ababie wasantemawira eno wakasai kasa wakasai nyina dan se Central Market jakasia sa bre yesia aka to ne boro na ya wie no wosre ye cha yememu na wafan na de wosefata bia den fa ne de ma no menkwa ese be wiase na sikafo na obeje na hiafo maboro wa no omote wa yetu wo mo no ya dan wo no mo kwa danchi wo de asemi ediato na nanoma yimfu be dwanhia mudia ene wo koye no eso na tifo be aka ya mebusome 2019 ena Ghana mampanyini na nadodan kwa kufuado wo chema PSC be maboada wo de asobo famo se Central Market yentrem na yenye na abefo kwan so ye hwa kwan sa fie be simbusome se di kan no ye bewie na ye de ama ye wuranom waye mu adwuma yentie opem so. First one KJT on I register woman na wasanki a lot space ma wo mo ho no came for edi boni pi wo cause figures no started with 1050 be do 1400 na shops nso a wo mo ye no ho no bebre na chesen ke ye relocate KJT afo no we na Kumasi Central Market wo mo ni a register on about 6000 something no ko hwa enka trouble bi any wo kopim si be si we ye we say amusi we de mesro moni nko ho wo mo register wo mo for na tidwo mo register wo mo make sure say wo mo akomu ansa na obi abeton bia mo obi awaton ko ba ko no sa na ye nanye man kasa wo ho mi yi mani ba nkrofo a ye register wo mo yi wo mo din frame ne ton man nkrofo wo jan ma wo nkrofo wo keme no mbesa agu ma na mo ande e ba de amekasa say de mo de ma muntwam kopim say mehunu list no na wo ma na wo dada de allocate obi a de amana sa na say de bi be mo obi a de ena amamu no anso say de besi akọ ma bibia yi nso eno nso yesemo politicians no bibia mo me hunu mo nokre ya ne ane eto abama mo sika ni ho sika wo de yentimi nye yenka nokre nche ni panse we de yentimi nye se de wa gyan ma utimi ka ze outer ring road mi nyini se mfie mienu ye betimi aye
Warrior ya and was sign so the cocobodia man and anum and Fubia was antimantemwa. Woman got them say for Kabachi Munia got them say a woman says was his half winning in Abba Baby General. Woman Baby, you won't man papa was your name or hine, Santimantem Kurobia Watershaw. Now my who come and crofofrin crand and crata, Ebe got them say no so mudia, and your bones to me woman shia. Cameron Drodu or seasoned journalist be. Or two articles about newspaper. The article about American was say, anyone was an anonymous need to me at the best top of Galam say. Make I in all kind. Say, anonymous need to me at the best top. Make I know, make I say, no crazy, so cast a wound need to media. As I say, no, who also said, Bequine, wow, also said, Mampo, in wow, also says, yes, he hanging out, wouldn't I wrestle. Now, so be a basu to Galam saying, Yana, prayer. Etiende wuni tumi zoka abra so ne kuntanse he bo hye no trabam dia sese am so tum fontan kase kase wa masase so nanan muntu we de yenso ye ka ho galamse no wa bi wo asase so bia ho so ka ho san na ye nyina ye wa ebi wo asase so bia ya se nsuo bia ho so ka ho bi nti ye nyina hwe kwan ya de besi ano daze wa ba wa asase so no obese wunsuo nkrofo nsuo ebe no ye tu and the other and was you create you menko broke master somewhere said the tankase baba man san and so be man and I'm in fair regiment as a soldier for class in it nan my boy may come catch a union no cranny next year was here or he be a galan say when I was here friend people as a dating or two amana banu here yabaninya mania or quaco as I contra about and about one of a boy man and a man who says you know and yes and I'll come be we are about her at the crater abattoirs or as I contract now man a quam or conwalk or say wounds you could say assassin. Then you wouldn't move it. And I'm young, I was here, me and the bread, and I buy, yes, we come home. And the Regiment does, I'm saying, no, the end, I'm passing, and the non move out there. I answer ye, Busea, who say, answer dear near ye. The young, I was here, who quite a befast, as I said, I dear chrono. Bronica same environment, no, and they are Sabre, yes, a cop 27, Nipe to Quaco Egypt, no coca. And some sound a body near you know. Sabrina, yes, you say, and Sassinians Union. They are Sawas one to Master Nananum, and Sassinus yet. Yanni, dear Scienza. And you watch your friend, so to for that, I mean, Nananum, dear Jammy, would another dear assassin Jow. No be about our war saints, you know, a dear Nakai. What bet you fear than Sabro, this Cabro? Takundama, we are the brunch, one saints, you know. On say assassin. Piao, opim swan Santini, and a wakasano. Aya kwamra shaba jofie na abajo koya one more tena se na wo do so ade hye bi ya ban ba pa wo mo se one mo hwe aban no nyuma ko awodro so no na one more tena se na one more tena se no so afa be de chi a wono na ba ba hwe ma koda ne asetena mo yedie so nyankopon ya dom na do so ko egi ne tumu a wo ba be de se adwuman ma me Francisca wote mensa wono okroya wayamra shaba dwane a wogina mo de ma de hye a ewo kwabri east abaton peso so wona kwotena adwam na mototo na no ado so no an ne be pie muo sa afimpim ye ne dun kroba na duo no so no a covid-19 ya de bedua mu wa magane mu nyame anim ni e ka twetwere dia maami ma yebo anya asem ketwa na wo hwe mu pa no a wose hand sanitizers ahodo bia wa kwaje ye de fra donko company limited ade kwa yaresa bia no nyumaku ahodo no abusua che kurei na ano na ma me Francis ka ba yi ano se nyame anim ni asem no kro ye ka ne twi wose wo hwe mu pa no a abere krampo asa hand sanitizers ne ba ye no na wonim ho maache a chire no okwate ye se hand sanitizers ne krampo no efra donko ho ne ba ye ensampanyfo aka ne se ya adawro ma wakase no wonim ho bibia na wo twantoro. As the chairperson, you are not a member of the entity tender committee, and so I wasn't on the committee. Secondly, I had no idea they were purchasing from Adonko Company Limited at that time. It got to a time when they were in the peak of the COVID-19 season. In fact, if we all recall, getting access to sanitizers were a huge challenge.
And so at that point in time, everybody, including even members of parliament, were struggling, to go anywhere that they could get sanitizers that they can give to their people. And so at that point in time, in that state of emergency, nothing of that sort came to me. And so I find it difficult to accept that there is any conflict of interest. It was afterwards that I got to know that they even purchased some number of sanitizers from Adonko Company Limited. And they didn't just purchase from Adonko Company Limited. Per my checks, they also purchased from other companies like Gayhawk and the rest. So on the issue of conflict of interest, I'm sure Shraj is a competent body, and with their investigations, they'll be able to come up and then definitely exonerate me. Thank you, Mr. Chairman. And what you know, Sanso Bechrem was so sure, don't call Company Limited Noah. I have a mom na yana dia nemo no yaka one no ya shareholder keke ene womuo and I'm soon to know shemwa National Youth Authority was a board no 3 million Ghana cedis pe and I one more share sir COVID-19 what campaign ya die won betumi ade ade ho dwuma. As a board chairperson. Chair of the board responsible for policy, is that right? Yes, please, Mr. Chair. Did the board approve that sanitizers will be bought? No, Mr. Chairman. All right. The board approved an amount of 3 million Ghana cedis for COVID-19 campaign and related activities. Which included procurement of sanitizers, is that right? Well, that was... Were you in that board meeting? Come again, Mr. Chairman. Were you in the board meeting? Yes, please. You chaired the board meeting? Yes, please. Which approved the 3 million? Yes, please. For the purchases of those items? For the COVID-19 campaign and related activities. Okay, so what have you got to do with Adonko, so you pronounce it well for me? The Adonko group, what's your relationship with them? I think it has to do with the fact that my father owns Adonko Company Limited, and I'm also a shareholder of the company. Okay, for the record. Okay, that's fine. So, Chairman, I didn't have the opportunity when you started, but for purpose of record, Chairman, Nana Akufo-Addo, President of the Republic. I was here why was so far by the chair, ya wabonity, saying Yamea Domoa, Wababatana Konyaso, Sir John, the Children Social Protection Minister Deputy. I want my Ghana Mama Francisca or 10 Mensa. Yeah, that's why you know, Siakasi upon Muna, a damn minute that were you Bessiama one sessi. Near would worry up one kruma and crying. I go Pramakasi and so. And it is teaching Yamanyoku, Wakwako to obey Yura no more, Wobediamanyoku any moving Shiana. And I'm so my publicity committee chairman lawyer Sami Jemfi and Walker saying was say Bambo one my Muslim and Tanto be in China Comantonium Nititu Pani and Central for one beba dear now was say and Central Fashion so dear Bamwa to me a grants your friend is accreditation we be watching you no nana ye ready was here nipa besa pimbako and woma prime tamani chanwaya den and so can you pray a bin say we go mu e ma ho with media accreditation. As you may be aware, a press release was issued by the Publicity Committee inviting applications for media accreditation for this Congress. We have so far received over 100 applications, and that involves over 1,100 personnel. But we are unable to grant all the applications, and so we are going to be working with the quota system. We want all media houses who have applied for accreditation to note that tomorrow, 4 p.m., all accreditation tags will be ready for pickup at this very venue, the first floor of the VIP section where we came from, and so media houses can send contact persons to come and pick up the accreditation. We are dealing with applications from across the 16 regions of Ghana, and so kindly bear with us if we are unable to meet your total request, but we'll try our best to at least meet
meet you halfway, even if we are not able to grant your request fully. Na chese yewra lawyer Sami Jenfi na dame mene da C4C na ekwa na asese ekwa kinkon ebre ne krabia be kire na no akire e na grounds committee a wo mo chi eteye no buom emra se bedwaf ni won monyamfo Kofi Adamse wono so de kakra eka ho. This first side will take 88 constituencies. The next section will take 100 constituencies. And the last section will take another 88 constituencies. We have 276 constituencies attending this Congress. 276 because the aberration from Electoral Commission is not recognized by us. We recognize Sal or Guam as a constituency, and therefore they are represented fully in this our Congress. That's why it is 276 and broken into 88, 100, and another 88. We will have the VVIP stand also within the perimeter behind us, and that is the stand they are working on now. And at the back of it will be space for candidate agents. Each candidate is entitled to a number of agents for the voting centers. And in all, for the 63 candidates that we have for this position, we are going to have candidate agents of 1,071. They have all been properly accredited. Like you've been told, no accreditation, no entry. And we have delegation tax, observer tax, media tax, Congress officials, and VIP tax. We do not have anything like all access tax, like in Where you boom Emra Sebejani Owura Kofi Adams. Near Tati Chiramosa, Santa Montamo, Panyafo ya Bambo Musamda, one mabamu. One must say, ya what one a more sunny a bayer. Now, one year so from Panyafo, our drone sorry, our drum Panyafo, but not say one mubashia. Now, one margin home COVID-19 vaccination, no, a quaya one by fast son, Masawa, what this year been Macahum. Young himself said, Drew Christmas, and I sent she mudia say ya. Yadian can get a unity pa. Titrun be I would do any padrom a shia. And I'm soon tin and Panyafo has seer. One more two sana moi. Na Santa Montamo, Panipa, ya Bambo Musem, Wadano, Awaha, Media Bacana, Sir, Ashanti Regional Health Director, Adema Ghana Health Service, Dr. Emmanuel Tenkran and some trot for Bokoma. Watch us a one more shiny moo, Sani Pabas or Hamunchemu at your Shondier. One more Sabbath to me, a caba, one paniano, Sunny Bayer, now COVID-19 at the Brewin show, and some so and TTC. Now, Wabra and some trot 14 Comono, and our sound so chiramosa. Wabasara pa Sunny Drew Christmas ya ayana ni pebi manager brosho ya kwa party ya hodro ya kwadware swimming pool mu ebimokura kwaje woman ni ebewie kire ni je mosho na de hawo ne amane apanisie ene yade ankaya na eba no wambasara sa fu wadie no Ghana de hye no yentiatia break kakra yenyanto boase no otwen akoma ma ye ho na wo hu ne yie pa sese kwoma no sa no ebeboa ama sa COVID-19 yade a wama Ghana shai ko emre bi atwamuo afem pemienu don kono ba na duo no so no ne nyina da eto atumi atwa wabra wona nsantwofo di nkomo na wo kyerɛkyerɛ mu nneɛma ahodo a wɔse yɛ yasade nneɛma ahodo a wɔse nsɔre ahodo nyina da wɔn hyɛ ase de gu akwan mu sane ɛbɛyɛ a yade ne ntira tese titiriw ana se ɛbɛkɔ aso dem party ahodo no abusua wɔka nsɛm ne pinu a ɛma yɛn so yɛtwe bi sei enu no manyafo e kan fai na yare hwemu se abosu isia bia yare koso nti wo betwa June e koso kakra enti no yare abosu isia chese ebesi December ya Sompa 93.1. yanhwe emusu yie na bonya ene emu anije ene ho niema no wanya na kofo hawa bre na opan ba ko e betimi aboye kupan afi yare no ho eye vaccination COVID vaccination no para wo ni say social distancing wearing of face mask washing your hands
super water ɛboa na mmom deɛ bɛtumi aboa yɛ titiri paa ne sɛ yɛbɛtumi awɔ covid paneɛ na ka ɔhaw ne amane no bebree atwa na paneɛ no wɔn nko awo a ɛnkyerɛ hwee gye sɛ nipa dodoɔ bi awɔ ansa yɛbɛtumi awɔ yɛ nyinaa ho ban nti borɔfo mu no yɛfrɛ bi herd immunity nti herd immunity no kyerɛ sɛ nipa ɔkanyɛ wɔ hɔ a ansa na wobɛtumi akase yɛ nyinaa yɛabɔ ɛho ban ne nipa bɛyɛ sɛ aduason awɔ nti herd immunity no ɛyɛ 70% of the population a sɛ ɔmo wɔ paneɛ eligible ɛna ɔmo wɔ a yɛbɛtumi akase ɛde abɔ yɛ nyinaa ho ban nti ebi awokɔ baabi a na awofa ha nsu. Annual no social behavior change communication de ma UNICEF. Ma me charity ne kwe one so kasai at the fire pump de ho. And like director said, this week is the COVID National Immunization Day. So you pass on the information to your colleagues who are in other regions, other churches, so that they all support the service, the Ghana Health Service, wherever their workers are. So we'll be able to have a successful campaign and have more people vaccinated against the COVID disease. In case we have a lot of visitors also coming from outside who we don't know for sure how their health status are, then we'll all be safe. Thank you. I was young attending K. I am a charity in the queer one. I social behavior change communication at the ma UNICEF. Yet wakasia bone so nene sunyai na nyasem ketua wiem shejirambia ni nyina dane se Ghana ba pani a wotosumie no wo rairi semiria ba omi anwo fedua wo bra na abono ndo apon semedua nan enum eno de Ghana Air Force wadu praying ti si form sekin crane nam som MPP form e wo bonomantem bodompem ekohia ye maami kwakwaje na baba na bonomantem so afo e maami jesi no usuba na henso eka ho ebie na se de enyina ni ya maami semira ba omia wafa ne ho fefefefa chese sexy bed covered na chese otumi say incoming first lady inshallah na wafa ne ho papa na wakopie mu e wo sunyan na nanom atrankonya na ni poto so eye na nabosmaso nkrawie de otoso anan e poto so anan nya asem ketua e de na mane yenso kobo wo nom anso wada wode na ni kire mu so wo kira ene na nanom so kotwetwe nkomo eno e na yasabia mu akade awodo a waboaboa no woje mu e de ma sunyan abaya sabia no e ma yetumi se ye mebu mine ejuma atichio media siminim ene impuntu juma efa ema apomuden ene mofra adisua na afesusu a ye achede ne adoye e de boa communities ahoro na fi yesi ye basunyan ha esanse sunyan da yakoma so musumu ye ne mpanyimfo ewa na ahema ne wo mpanyimfo ne nananom ewa ha nyina mesumisi mede ma hoɔden kakra me ne me dwumayefo ye de ahoɔden ebeta echi as an endorsement say nyamu ye no eso eni na ne ekoso osunyan ha so no eda yakoma so a yeso yepese ye de ye kakra ebe ph internede yaba yebeko regional hospital ni akohwe abatan ye wo ho ene mofra ni eni omo edi afishia pa ronya kakra oda hospital anache se o ha obi mu na mom yepese yeso ye de smiles kakra serie kakra ba omunim inti eni omo ekodi nkita ho na donation a ye wo so edema hospital na nkasa no so ni e dia mom se ebe ya omo adwuma no ebeko nenim inti na anom medamo ase se mo age ye fefefe ene de meso asema ye de na ma eno ano no enye bone bia Ghana ba pani a wotoso mienu o ma Mr. Miraba omia wo wura yire ahofedua no wie pene na na akosia so bere ye de otoso mienu sunya ba ahema so de kakra sei e ka ho enen so abeto me ha no odi dwuma kase sei ma Ghana man na wanya sunya mamu na wo de ne niema papa e de be sunya a minima aseda kase a me de be ma ye maame
Ghana man nyinaa da n'ase. Sunyaman ne sunyaman nyinaa da wase. Wade fefe a ugu so a woyɛ ma Ghana mmaa. Ɛda wase yɛnya nkɔ baabi a wɔsɔ wokɔ. Ɛnso sunyaman nyinaa de aseda kɛseɛ ɛde ɛma wo nde. Sunyaman de ɛyɛ asomdue man. Wobisa honorable ne na pamfo a ɔmo ha ɔmo bɛka kyerɛ wo. Ɛyɛ asomdue man ɛyɛ ahotɔ man enti mo abɛyi na naso me nka nkyerɛ mo sɛ baabi a mo pɛ bia mo nante mo maba mo ho na mo nante mo feel free na emrepa mu no a ɔbɛ ne mo bɛkasa no ebe enema ebe tɔ fine ɛde ama no na ade a ɔde maa me kɛse sɛ me nka nsɛ yɛabobɔ so a menim sɛ honorable mo egu so a ɔmo yɛ ho adwuma wɔsɛ me fa nto maa me anim sɛ ɔkɔ a on whisper mu papa asum ɛwɔ yɛ teaching hospital no nso fa ma yɛ Ghana PSA on fa ma yɛ Ghana PSA ɛfa ma yɛ na ɔmɔmɔdia na nneɛma yɛ bisa ɛda na kuma so no yɛnim sɛ ɔno deɛ ɔka wɔyɛ enti ɔnyɛ na ɔmfa mmoa sunyaman na daakye bi no sunyafa ne ntoma pa afiri a in the history of the ɛbɛyɛ no yɛabɔ ne din aka ho. Wei eye sunyan ba hima na na akosi asobre ye ena wono so ede ne de eto aso yi krata bia pia dwa na da dua ya na sakrata na ba yo no Senior Staff Association Universities of Ghana one more ena de krata yi ba ya panyipa yo national chairman da one man no Ora Isaac Donko nensa ahyasie na emu nsema hodro one more ka de abusua buburja ne tofo abom nyina no ayese Wama so ate na omani atwa ensema hodro bia ene na oma Ghana social media no so se awoso for her sika sam so yewra ken of rata kekasa aban no aba ba fa na montu ahodro bi so se ne be ya ye bosi abo ahodro ya boro no ye betu atwa ma na yeji na eno se haircut bi aban no de baba one mo bonds ahodro so ye no pension fund ne betumi aka no ma na yeyi eno na one mo chere se kwaba no sa no de na se ntwa ye kura se wakotere kwa we mako na wie kira aponkyerani akwate ho fifire de aka ho se de Ghana de hye bi no ka no no abusuya kwaba no sa no na se enuoma enkoyie sa enam so nkyene wono mo atworotworo krata de aba amansemfo ye wamuo no wom de atenapoya miensa bia pa wom so sese kwaba no se aban no ye no sa no ebeboa pa ama enuoma atumi awie paye na asemi nti ye kwa ma no so mpanyefo se nwuma da eseni rano ye no ora Isaac Donko ya we national chairman de makoyi akwakodi ho enkomo ye ora Ike ya mo adwo Mudi amejo do pa na pom ye de ya mi adomu ye ya da nyame ase awade wada romo krata ya modi abai emu nsem do so pa na ebrofo kakra kanya agro na sane ebeye na me manfo bete wase na wonu mate ase ye nti wada roma panyefo se nwuma da sani wura no ya basa wankasa to anu mutuo na wo kyerɛkyerɛ mu krata no wankasa ne tofo abomu no ade ankasa na mpese mo kyerɛ ndo imre ya wetie fina bichia mo so me mema sa wo the whole Ghana public universities imre me mo bibia good evening yes yen krata na imre ye release no or ya simple ya today aban no se there awon kyerɛ aba oman de kaw enti obeye haircut na ke there owa investment no interest on enya 2023 one farm dem mo bi offer yan katipa there Ghana adwumayefo yan pension onye kra yan pension wo form yan kasa senior staff de ya de nko de waka onye yi aban na kasa de yan pension call bebre ontua scan ontua de members one for pensioner we ska wo kofie ne kete ese se ya betina aban so buy a haircut na ya pension scan o na so no interest bi alemba for by 3-4 years then why are we doing investment scan I do what go ahead then it's all I wrong. 18 and you for me for your catch Ghana government today. Haircut, you know, young senior staff are your public universities, Yampe,
There's no way I ever McQueen there. Any pension contribution now, yes, we go on. I bet in Sabaka. More fun than any pension. All right, I could be back kind of say, a young watcher naba, and I send your bay a gun buying. No, but me, I have no more be a dear, no more cronin, Tina money to an away. I'm winning as I'm a boy buying or quite restaurant cat. A gun, I bet me a quack with a We have other alternatives are able to have or man what on, but not pension. Pension is your future. Yana age money now, it could feel 1 day, 60 years. Sikadibo could feel Sabi, also that ball, or Bayano, on your pension pay. It's the pension and so a bell western now. But I could feel a cool. In the end, senior staff, I'm there, Yama, Abeno, 3 suggestions. Yesterday, to me there, Sabena. Ne apprentice no obati odo kakra ministers no apprentice one 100 and over, so we reduce not about 50. I think is good. Sompa 93.1. Aben all kwa number of convoy a wodi lechi ne fuel a wodi gumu no, so then you reduce the iron by 3 or 4 and come up when aben na so no no pay no or tete da they will the way or your leadership by example to them in the bad thing. Abene ya, you see the Article 71 of you. Look at their S Russia. Our son wake up. There are so many ways that Abene with my economy, but not with our pension. Your pension is no. Nobody should go there. And Tiakoban is saying, no, Sabino and Tia more can one yambia, Moana Motobi and Betuana. Oh, me sure there. Abeno unti obete but we say old woman mbatienka Free bra ye rakeno frata baka saya no panyimfo mo hia mo de mo ho nkomo anya bia mo si mo adwene pia na mo sha asesem betu na mo bi ene aban mo panyimfo akohia de afa asemi ho abani panyimfo no when ready to be sharing since I started the body one friend obibia it was friend na you be share now. But for now, the one friend. You. Are you right? You're so boy, bebre, my phone see why. Near more official panso. Yo, I think come out here. I was young and I didn't come away. You're Isaac Donko. One no, I national chairman at the Senior Staff Association, University of Ghana. One more crater, my dear Pierre Jana, won't come aboard. And in other requires Ghana Private Road Transport Union, GPRTU, Fobe Yamabo, Nanka Chentia, dear Wamataso Kakrama, I said, Yang Nade Su ya, Mapetro Yaba for me, and so I said, Romachim and Vita Dukuno, Swamonti said, Ogobinoape. Na nay, the Ayatitian said, Wamsu Wamora, say beer, next pricing window, no say, Anto Fam Unmu dear, any beer, now Wamobatation Tiadiano Esso, Natrachenia, our Trankrat Adima, GPRTU, National Ura Godfred. Abubiri ene dia asemi dia to ensentrofo anim se sabre ya Ghana fo ye na monteso no wo mo de wo mani edi niamani hwe petetakrem teta se bia next pricing window no se petrol no saba fo de ya ene bia wo mbehwe no mahwe se ye kaselita no ejina 13 cedis ya won mo nyina se no so no wo mo pese saba fo pa kakra de ka ho na mpanisi e pa wade suma ebusuafo ebusa cheche kasama fa kasam ema GPRT adwuma kono ra 7 amoa wa homa no so na me konam na kwa twenkomo yi na ya hunu se de tuam hello aja moa kokote asamoa miura amoa hello aja Steven amoa majoe ye ni ho mi aba ye na ho ye obade adom ye ho ye pa na Ghana fo yesu nyina nti asamachim ye vita dukui ada ye nyemo mobokora we ni aba ma minchia wati for dia okay enya ne sa kura na ti ye obu nyina ne se esu ni nyina ni yesu na ye no se yo nhihye aye faso aye de tu ka hye ntuade mu nhihye aye faso de tu ka hye ntuade mu se bibi bana sente so nso ba ye fasa nhihye no so ana no so ye de ate so ampa ye hu se pango bo no drop ba from kakra me no ka say averagely no diesel price in age by 86 pesos. Kanena yakoji negotiation
ɛne abanko hyia yɛtu yɛ cash ntuadeɛm na diesel price ne gyina 15 cedis 99 pesos mene wo kasa yi yɛhunu sɛ ɛba fam a yɛnya ne nteɛ sɛ ebi koraa po a ɛkyena da yi koraa po pricing window ne bi a ɛbɛsan tumi aba fam kakra ɛno nti no ɛmi sɛ ministries of transport a minister yɛwɔ kura asia ma ɛdi kanto nsa de fɛ mpanimfoɔ yɛdi kan kɔhyia mu adwendwen ho ɛnɛ de a mene mo kasa yi meeting nso ɛrekɔ so a yɛhwɛ atoato adwen ne yɛahwɛ kwan yɛbɛfa so a ahyɛntuadeɛ no yɛn nso yɛbɛtumi ate so kakra de ama temammufoɔ nti deɛ mɛka nyinaa ne sɛ temammufoɔ nya abotrɛ na yɛnhwɛ nhyiamu a yɛgu so a yɛde minister no nhyiamu no awieɛ no ɛnkɔsi n'ahe a baabi afa ngobɔ no abɛdu no deɛ yɛn nso yɛbɛtumi ate so kakra de ama temammufoɔ wɔkyena pricing window no nyame na ɛba na percentage a mohwehwɛ no mo anuru hɔ a ntesoa no ɛbɛba anaa mepakyɛw sanka bio ma sɛ wokasa ne a na ɛtwitwa si kakra mesi nyame yɛ adom na ɔkyena pricing window no sɛ wɔn de ba na mo percentage bi a mohwehwɛ sɛ nka wɔn bɛte fam go ne boɔ no so akɔduro no mo ahunu ne saa hyɛntuadeɛ ntesoɔ no bɛba yes nkosi na ahia hyɛntuadeɛ ntesoɔ no ɛbɛba na deɛ nti a yɛhwɛ sɛ the next pricing window no ntesoɔ ɛbɛba ne sɛ siyasi yɛbɛte so a ayɛndia percentage ahe ne yɛtie firi so ntumi ngyina ha nsi sɛ agyina ne sisi a agye sɛ yɛtwɛn ma the next pricing window no a yɛn nyinaa yɛagye atom sɛ anhwɛ a ɛkyena da yi yɛbɛtumi aba abɔnten nti yɛtumi ba abɔnten a ɛne yɛn nso yɛbɛhu percentage a yɛbɛte afi ahyɛntuadeɛ so yɛnkɔsi na ahe ahyɛntuadeɛ nte soɔ no deɛ ɛbɛba yɛnhwɛ o seesei nyame koraa na sɛ mote so a sɛ bɛyɛ adraafoɔ no de saa nhyɛ ne bɛyɛ adwuma no so kɔduru baabi a na akɔyɛ boakye bi din mobɛyɛ dɛ paa na mo nkurɔfoɔ yi saa asɛm yi wɔmate aseɛ na ɔmahu yɛ mmɔbɔ mene wo kasa deɛ ɛne sɛ biribi saa ba a yɛde nkrataa bɛba abɔnten yɛde krataa ba abɔnten a na afei deɛ yɛma ahyɛnkafoɔ no nyinaa ahwɛ sɛ ɔmu bɛdi mmara ne nhyehyɛeɛ a yɛde bɛdi so no so mesusu sɛ aberɛ biara no yɛde ministry no kɔhyia na biribi a yɛbɛgye atom biara no the leadership of GPRT ne GRTCC ɛsɛ ne communicate ɔmoyɛ press conference ɛde to nsɛnkyerɛfoɔ anim ɛma obiara nso te ɛde nti yɛbɛhwɛ sɛ obiara nso bɛdi saa mmara ne nhyehyɛeɛ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ abasabasayɛ biara ɛnkɔnkɔba nti na kyerɛ sɛ anwummerɛ deɛ wontumi fa wo nsɛnse wo bu prɛ dwam sɛ bi a wɔkyena no mobɛte so anaa monte so agye sɛ pricing window no ba na mohunu deɛ mobɛyɛ ansaa ho saa bere deɛ mentumi mfa me nsɛ nsi me bo na mmom bɔhyɛ a yɛbɛhyɛ temammufoɔ no sɛ ntesoɔ no deɛ ɛbɛba na mmom percentage no ne yɛhwɛ sɛ kyene yi a yɛsɛ yɛ so bɛsa ate no ahe na ɛti afiri so anse yɛn nso yɛbɛhu deɛ yɛn nso yɛte ade afiri so nea wei deɛ ɛbɛserɛ m yɛte so ama mo nsa nka ayi kaa kɔbaa ne spare pass wae mohu yɛ mmɔbɔ yɛbɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛtumi aba no saa ne yɛnyina ɛho atɔ yɛn yo yɛda ase bebree agya mmoa sɛ woanya so mpaeɛ ne ahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ yi ho berɛ anwummerɛ yi yesu meda mo ase paa bedwa mu kasa maafoɔ yɛ a ɔkasa de ma Ghana Private Road Transport Union GPRTU owura Stephen Amoa Wapao 2022 Road Safety Christmas Campaign won to ma won kramantemu ne da dua yi. Wasofo ya wohwe ya kwani abedie won sam so ye wakoko for yesiama. Wano ne gina simpie so ya wapa won to ma. Wafa sa kwanya no so de afutuo tu dwa kire se. Edro Christmas ya na se de kan kwanhia sisi ne nyame anim ne ha twene. Ene ehwihwihwi me pantama kwa babo hu anu akohwe won magu. No asaba besinda demu. Wasesa de ende nyame mpangu afi se ye betumi ahunu biem. Enam so ma waka de akyerɛ Ghana de hye nom wɔn mo mutwi hyɛn akɛse na nketewa mu no akyi no moto awodoɔ ne pragea sɛ obi ama hwɛ yie ne nanim pa sansa wɔkɔ a wɔba no sɛ wode adwene bi hyɛ otirim sɛ wɔkɔ akɔhwie nkrɔfo agu a wotie anya yi anhwɛ na wankasa mo wɔn kwa na ahwere wɔ nam so ntini yɛ mo nyame mpa yɛ ne yɛhwɛ hunu sɛ yɛbɛma hwɛ yie de yanim pa na afiwe nso wakorakora ya ade atwa afia esekosimu wode nkoto dwogu fam me de fam so adrovafoɔ car owners ɛyɛ a yɛtwa kaa mu ɛna passengers no nso mo nso mesrɛ mo kɔ yi na driver me bronya ba me kɔtɔ ma deɛ na wudi driver na tem saa na kan ho wan kan ho a mekɔ woyɛ saa
nso enye nsrem munya abotre mu fa buo ma driver car ko kana on kan ye kwa fa kwa me ba ko si oyi oya de boni na me tete mu obo so ni ba me kan se boko pe bo se otum se o daddy that so no wato no boase o fa obia nipa bia ne ho no ma o mpa ni nyama na o mpa bu o de buo ma na o so bu wan fa bu ama no driver se bu ye kwasia na wo ye se pe anonso nti the moment na enkamom ene say road safety is a shared responsibility ezo obia play the part bia yankankankanka road safety phone call to me police phone call to me DVL phone call DPRT phone call to me GRTC phone call parliament call to me three am gina he ma no ye ba ko pe ngom to me sie nyina ya kambom ya gbe say we ni e pese ya me so nyakopon so beto so pagu so no ma Christmas ya kwa aba ne ma na ko school kuru ma ko adwuma efiti we ko no atodon bia ntu nyame nhyira mo onhyira ye nyina. Chino, Acting Director General the Road Safety Authority, or David Osafo Donte, one should be at us. Ye dear Sano, ye obi a wonso ye vehicle owner, also Hema Oka Noa, driver ni Ekano, enyina ne nanso pa. Bibi asebia yenkoye, brake, tie, light, ni na yenko CC. Driver ni bia nso wo chefa wom, onso ukoi, ya na wahu se, eye dwumadie bi na wokodi amanfo nkwa na wode kɔ di udwuma no ti yenhwɛ sɛ onso beyi so ampedi nko speed basa bi overtaking bi ayɛ a yenhwɛ ani niema bɔne bi ti sɛ enuro bi ayɛ fa ensan yɛ nom nyina no yeyi ni na afiri hɔ ne abiri bi ane yɛ ka sɛ bonsam na ɛyɛ no sɛ na nyɛ bonsam a sɛ na ɛyɛ ya nti saade a yɛsɛ ne yenya obonsam adwuma no yɛyi bonsam afimi no sɛ aka yɛ responsibility yɛ discipline na ɛbɛyɛ nti eja sa akwanya nso driver ni biara wayi wadwen sɛ wode afi na kokɔ aso na kwa wukɔ edi sika wanya no January besi November December na obenya no de a ene yanso ye ma ho tɔw ye begu kwa no so uyi subambɔ ne adi ye nam kwa horo bebre so ye nsa bɛka ye nsa kan wa ene ye sɛ ba bi ade obefa ye beyi wa firi hɔ ade wo konsa wa mu de ene na akɔ dansa wa mu ye di bro nya ne wia ye de waba enti yaboa ye ho ye gyen na so obi anya rehyem mo obi ensuro ye kwakɔ ye adwuma so na mom passenger ni enkotra ka mu sa keke utena wonso wo chefa wonso driver ni yi subambɔ na dia kasam na tu omofo utufu no wamo amfa de a eno na afi ubetumi ayi omo ama ya akrachefo ne maba wa na ye training om road safety inspectors ni na wo kwan so prosi wo kwan so momo omo amane anampo kra mo hu omo a mo frɛ 194 all network ebeba ya so ye ha. I was your way, Acting Director General the Road Safety Authority, or David Osafo Adontin. Ebusia yankan for 5G and for Emma was in Miza energy drink. Wey ya doko ya emuru nipa. Nanso asise ni pediano. Wakodi ebresi ama watu awigina ne bobure mabo jabum ni fo ni da ho. Me pa chaw enuanu ewo mu no bi ye green tea, grapes, guarana, grapefruit and a ginseng. Enti wonnumu a energy drink bi wo wa na ya wo chinchin atwintwan we de hihye ni padua no nyamu anwoden ma atumi gira wo na so ye adwuma na de wo mu a ebo ani papa ni me matadue mu aye mre na nanom wanimu a de bia ni wiase ani tirimu ye ne de sasa be kote mu ago wosu so ni mu a wadane atonifa he wosu pege na so wadane atobenkum he ni tirimu ye ne de chen wiase mu ne manyina la saafo no so ma na najo wadi anteboa me antigire usomi mu ni edru ndi antigire uya madrom wunum diabetes edru ame no papa wanu ye nyina ni eye miza wogye num ye anwumre kran hyele metu hyele ono gina we danka yirim danka bam wodi besia wo somo ba na de chia wotumi aksa miura waya de ye de aba ba bia ye ton drinks bia ubenya bi ye tonti ene adwadifo yi wo muguso a ye tu a won so fra homen 0246 270 221 0246 270 270 anasa wo de bra sompa ye fie ha wo ba ubenya ne dodo mu atu akoton fa kwagina traffic mu na nchele na hye mfa so dodo a ubenya ye to asom
Jumi Lion, Ajumekuo, ya mammy, ya papa, no, so de pratity atantadie, Bosomi bedu bakuni no ka eshemu, Aquayan cadena dia ye chiadiama wunum, Namia ya droma bineway sikana kakra, Busumi numudie, Samonye, Namu famu masinimuna, Yampemko, Nimsan Sech and a botwa, Yama minumse wo yadi on Bajan and Ajanechana, Nani I just hear the Busumi doing na edia edimawum, 1 year Fiji Wakodi, and a chichinko. Yakatu, ya name more, ya. Yatutu case come in and I say to petrol munina, your case come, Yesika, Yademaya. Yantisi yatum, and I say Yantisi be at this. A higher, yam meaning. Ain't in the idea, made your margin a crama funny say. Yatisi Yakatu, Abba, and I, the weekend I finished by society, I was sorry, sorry. Banny and I, and you say by and by, a Sabaka Yesikan. And so you buy a penny and I see a former literacy, and penny for Yesikan, almost young Wajuma. Oh, I shall say be a memory that, and answer Quasiada and Juada. Media margin training and say yes, Romo, yes, Sicano. And Penifone, your might be some more my 5 months. There is a case of Bosnia Yapo, idea Chiacascano. A bro, Sana million. It is Romo say, yes, Romo and it yes, yes, Sicano, de my 10 months, Sica. Yes, Roman, yes, but it's a Juada dear, Omo Yesica. Now, some of my scan and send you to the Brojana dear. Omo do how any other war at your near money and Anamosopa. Yes, Roma, and Penfoni Chia can hear the 10 months, no, am I? Momo, your mother say yes, Romo, Yanni, a bet Romuniansa. Then we are this Radia, yes, Romo say, yes, you can almost 10 months, am I? Yes, and 9 million de Maya can't come across your problem, and Suchia, Medasi. Hello, yes, also. It's kind of here, they say me lad bay, let me water bay, hear me, feel to me. In this house, I'll move for a tick on my Scanna chair, what chilly, your 2 camps, Cameron. Yeah, and 11 months in the Muntia, and yes, almost move for 10 months in black. Dear Frontier chair and walk. It's not only the Busumi music, I buy and so catch ya. They say, can they are two. Yeah, about the swat, they be a bedroom, but they be a bedroom, and yes, they be a bedroom. Yes, and one for a tick on my watch it. My 11 good months. And now I'm also mature call my papa, Busumi 5 months sick and a bag. Until a year sick, I was assuming Sana can so my if you generally and yet you may be a private. Mammy, ya papa, no more Yazumi Lara, Juman, almost subo, sujetreno, Sabania, one my drum were come, only you more preco, non fadiacano, and Kahun Fama Wunum. National Chairman Dema GPRTU, Nanani Macumbre Siamon, na watch them wo. Sir was Srashen Kafo. Afiwe Christmas no adawro ma wo mfa hyehye nya adwuma pa overtaking ahodo ye be fa nipa ma na borso be kwa kwa wie kire na de ohaw ne amane aba no koba na sa no amatifo mo na ya na asodie dam so wo sa no ma nyina ye nyimfiri ya kwam ye nyimfiri ya dwirimu ne ye hwehuru se sika dodo no wa Christmas ye be pe no ye be ma nneoma nyina kwa jojo de ama yen wo abra wo ne nsantwofo ti nkomo no de kokobo eto so no ensam sei eno ka no so do see ane mun sem bebre nti GPR to nhese afibia kowie a regions ni nyina ese as regional chairman and executive etimi ko ho na ko hwem nkran na kodu bronya na fe ko kan chiro bia so mo nani na ho ka adwuma no yenim pefe se edu sa abre ya na accident ahodo ni ade no bia mfa hweyi a eso mfa nkaneka ba yeso no yehu se GPR to entimi transfer ko sa mfa yensan he dem from da bia dada no ane omu yehu se ne no ma bebre se etimi ye boy nkrofo yo GPR to ni bia o ko pension o bibia nti ye no hye bebre aba and that's what plan ya yedi to kakra o mo eden ya o pension o health and pension health and a life so the be ya sike wo mu no so utimi contribute to a bibi to a ebetuma bo na beto no at the same time the towing service I mandatory abeto money say ma obi ntina ho enka say towing media me ka enye bi adena si obia oko beyond more than my friend say we grad towing grad enka ho sa 50 kilometers no there omo manifesting tika bia wo Ghana bia no omo hwese ombe sadin bi na o ya na de aba okay ni bia si a I so response team no ofre app no o yin so ofre pa within 1 hour bia kan si bia no o ba fo the be accident akasi se ka ku ra ka se ni ade nyina so ade nyina be 10 of the part then so yaye na fe yasade manifest aba obi ko fro ka ebi kura no o komampo so so me we huna no o ko wase on krefie ye be na accident bia kusi
heard about cry hu na mo bikuta manifest ya na ye hu sa asma si froka we ya eden ya no your records no ho ibituma hu your manifest ko fra wo telephone number odini wo next of kin ni ade nyina wo so na bibi sa esi ye hu ni person frɛ no otimba ho ya ma ye hu se ne hospitals rebrand accident se nipa da modjam kra no woduru na esi untu asika ye nhwe se ye hu pefe se nipa no fo ye station ka na sa de ba ye so nipa e bemben areas ai kan nyina wo so be ba ho na de esi etwe bia betwa yet my mo anyu ara hwe anu na me mabusha fo be din komo se obi amfa no hu wura se de be ya fi a ye be wura mu ade bia emwa ye bia na bitima hwe na atentene ma na mom de me kan se ade bia aban age atum bia ma ye nyi ho chi because o hwe ade no a Tony Aya, the whole year, who could attest the another private car for Unaka, to say, 50 cities a year. Yeah, can't say you mean, can say 10 times class, in a book and a 10 times. I was your way and an animal conversia conwano. I am national chairman de ma GPRTU near 10 and Canabusia. Wapa no dear, what dear wom, never to me a boa pa a yemizu. Mizo diabusua anka wom kwadu wom bofre wom chasa de opabia ya de afra ya san koda ne nsam akoda bi ekwosuku abata no no matobi nam de ama wom ekoba no sa no wonya de achele pa na de pa no na bread bi ka ho a akoda ne bogu ne bo wa meya no no edamu no nyina se ne obesi bi asua de anya ahomeka na waye adwuma no anya asem keto akora eye mizo eya no ahye ne nso se okwa adwama so ba bia ya to sando die bi ewo honom na ho den die ne dwuma die papa ya edienti Food and Drugs Authority one magia tum se eje wo pendodo mato abusua wo ba Sompa FM ha wo benya bi ne wato anase fra ya homan 0246 270 221 0246 270 221 ye twa so ne akọ Nigeria man mu Nigeria man court ba kwa France Sharia court one makwa setena ama setena one makwa ye na busua ye no muslimi ni ba kwa France Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara one mo akira sasia no court na bua ne kumfo se one mo nkonkoku no na de ama na ba ne sa no nyina no akire mu se papa yi ne nsam kan bia na nsam wo hyase a wokeka social media hodo so na wo preach kan sam twa kra ama Prophet Muhammad wo sama hodo de fan ho no abusua na kyese entwa ye kura na nan sama hodo a wahase a wakeka no kam ye se dodo no akwakoye sa atemdidie asa asamu a waka no waka kasa twetwe ni adeade a de tia Prophet Muhammad eno na Nigeria man no kyerɛ sɛ dabi ekwoba no sa no na entwa ye etia wo mo hyehyeye etia won mo som no mo dwumadi a won mo die nam so nti Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara papa no won mo bua ne kumfo nyame ya dom wo firimu fia wode be ya de hua de no wakina bi wo bi nso ahwe no so na wanhua e wo Nigeria e man no mu yenya ne ntie sabre eye emrase bedwafie mu chiame onumonyamfo abamba bende ababa tu dwase special prosecutor bebu sumi be sedu nsia ne yentua ne ka wowura kusia jaben enso ne tewa ya wo bo adwuma enam so mo senkrata ababa to nanim sia de papa ya kwa akotra ho nanso akatua biada ne wa ifiri ho a ye de ba yentie sedu ochirem. I've just asked for an email. Office of Special Prosecutor, you put that young man there. You haven't determined his service, conditions of service. He hasn't been paid. Some appointments have been done, which themselves raises question whether a board was aware or not aware. Chairman, you have to prove further the happenings at the Office of Special Prosecutor. He hasn't been paid for 16 months. And you are coming to lay one report. We won't accept any report being laid here. Your commitment to fight corruption begins with your attitude to independent constitutional bodies like the Special Prosecutor, who has been denied salary. Can any of you live without salary? And you don't pay, you expect him to work and to come back and you want to lay a report. Mr. Speaker, even now, I have just had calls from the judiciary. The request they made to the president has not been met. Nobody will lay a report in respect of the judiciary here unless we have the formal correspondence from the president in accord with Article 179 of his comments on the budget of the judiciary, and whether or not even a quarter of what they have requested is what you are granting them. So take note, wait.
No one should come and lay anything for the judiciary in the name of the Chief Justice until we know how much was the request made to the President by the Chief Justice and the judiciary. How much of it is the President granted? But for Special Prosecutor, Mr. Speaker, this whip and his chairman must be barred from going further to lay any report affecting the Special Prosecutor until we have assurances that he will be paid and paid his arrears, and persons recruited. You scrutinize them to know when they were recruited, whether they had board approval for recruitment or not, who asked who to go home and who asked who to come. Then you can lay the report. I thank you. So stay away from budget of the judiciary and Special Prosecutor, Chairman. Thank you. Ora Haruna Idrisu ena no wakasa wo kire mu se woni pe ye na kwotena wo se won kunti akata se hye ne proye won me be ye bie ye ntwe wo no maso na so ba kwotena wa ye ntua ne ka no be ye den ena watimi aye sa adwumen abusia ma dwonkire mu nsusu ye ne yemfa nto aso taw ana ne samode ne no se wode firi kunsu kwadwokrom na NDC die dada bi ne mahase amoye no kokwa ha de amba ye bia amba tena kire saa 2040 e ho na mbetumi apa na na ma sapono se ye mayeleto mo francha me pa Paulus Kasua anonso die nie Kenke House no die free and was he is the same as John Mahama one the same as John Mahama and the enim nipa kora waka no asem o foreign Moses nso die ne no oh amagana ye MPs ni ye ministers mo ankasa mo akatua mo gigie etizum lion fo nso mo ntimi ntwea won mo ka asem sebepani wo ma Ghana de ati asem ho bo ahe kwa me no se Esmas ni o e wako na ntima panyi na to ye serewa say youth in afforestation for no what do one mo ka abosome makomako edunie ye serew twea won mo ka wate no obi esu na ni wa ezero obi esu na ni wo mese na band obede tua no hoka ekani na kofo de na mfana oh David ne hoka do so do esia sebebe edno teacher constitution ye was ya mo aban no wate yere mo we dia no what wow oh David abuja ye si ha chia mo pi yes sorry so ma ofosio Bema wane na pamfo de asem panipa edwumadie no so ato aso ene om se asem da wonya asem ke 20 bomodien so betie bi om na asamo abe han na ni se nguna patu ababu ahwe ene osofo de ntokwa ginam enti wo hen yene so atena nchen abotena enti momodien asem betie asem panipa hyene so kase ebo ya sante ebo Benedict ne yesem fo paniku kwa Veronica ho fedie jando agosia somo Elizabeth be wonu nyina da ka ho obo adwuma na nakwabra kase na femi amiku ya Malibia Bogafia Jewa, Umunada account being Demon Swear, Suku Fisi, Brother Aki, a Godfred, and a Kachre, and one of my account in David Emmanuel, Waboy, ye my decasibu, Muda, we him say, Ebremo, Wayini, I'm a cranchadas was of Mammy Premeni, many. Akosia, Ejewa, Quadia, Boati.